fido eye poye mantem ho ena sabre de kwa dura na tifo we de eye monimsam dada se kura ye fan se Bawku 1 minute bia na entokwa na mu ye se ekuo mienu kusasifo ne mamprisi wo mo ntokwa yi ene efiti chakwabo 10 peso eba besi sabre wonum da so ko ano mo ko a se ye nsase o se ye den o wo mo ko emeduru ba bia we bom den nyabra na wakum abusua ne ba ko na be so atimi akwakoto so wura ne ade anti sansem we atwetwene panifo bo ene ye ka ade be che ye ka e wo ma ya si o ansa ade ne kofom kakra na nso duru ba bia na akwati se ebia ball of soja no aya be ka se de ade na dum nso ne gya no wo wase abawa so asankra ade se egwom ene ade a chese akwakwa ya wrehosem na enura nwumere ade ba ba chi ne due yi amanfo wo no kan bi enhyemu o betian se ni pamro omuduru ono mu a wo de bra Facebook page nso behwe bi wakoma 87.9 FM so etua kasa dima yawo na sensu biem dima kumti wo ba hwe we no car ni nie car no timi se private car eho eye ne color no eye blue eno timi se etua boba 1 2 3 4 5 omede bom na boka na rewem na a penetrate na bowra car no mi sei na kwaye no ebisofo akwa de ewu di akwa de ne sei etu na koka enipa miensa na na teka anim Bawku de yesem munum hono mu a na ejimpo wantwa bi ema mienu aka akire no panifo tabiro makopie mu ewo press before ayarsabe ewo Bawku ne mpatamu ne yankwohwe enipa etu na ka omo a omo ya bambofo immigration fo enipa miensa o ene tuoi atima koka wonom na nipa wo ne de meka se o matabiri no e de na kopie mu kra cha se wo muguso eye hwehwemu mienu asabre de o mo da so a wo mo ehwese bi nyankopon de o mo nkwa ebetimi de afam wonum no ye fra Bawku Philip Morte wono wanya emfinhia no aduasa so nwo na afei abrant de wawuo no ane afansa Philip Morte wono de meka se won kantrasi fon bi mienu a mote ase no eye Rick Ayibia wono wanya emfinhia aduasa ana afei Lawrence Afri wono so nya emfinhia no aduana mienu tupo Facebook page no so a ka no na suati sabra meka se de abusafo ehwonom no eyade yese sojafo mema ma na kogu krom honom a wo mo ebo ban ana fe ajapade ho ban ewo honom a besi ne obi nim adekode potenam so ase to wei etimi ekasa enipa baasa Bawku de wono so ato nananom ewo nsie do posifo egu so omo eye hwehwemu na sansem wei esiese king na mrahye badwani a wo Bawku Central wono so abomade amasabre de ye Mahama Yarga wasi bie ye enensu biemu mi abiem na kire se asem no bi ato ne pen ne nyina ene se wasi o we no asem we beto dwoma kan saban no ede na wo yo aso hwehwene nase kakra e wo bambo nsemu e wo mantemu nto de obesere pa se ebe ye mpanifo sabi emo omonan emo omoto na entokwa a eda kusanse ne mamprisifo ntem e wo Bawku no ma de bia dana kuro no na eja damunti ama chese nei akobese business ne no ma ekosu nyina no eno enhyedan kosu ye no panifo hwai no mo so emra won sra bam de atwato no eno se obehwe na wode yakosem e de akwakoma abusua sabre de omode hye Bawku afiri mu na obo nyankopon pa se mienu aka omugu ayaresabia nse no nyankopon behwe na wase omo yade na omo nso no wo mo enkwa asabeka won senti ya wura wosem be de Bawku ne mpabo akura na daka ni mu no daka no kra se meja bia ye wo je nwene gu kan ye kwa wie kasia no ne awrahosam no a ne de ba wie na we no mfimfim mantamo ane kwa wie kura ye fra